ya ti bibi be fe no bonduku cheche wona ati da bonduku cheche yes ana fo no bono tama kento no am free bomiro e free na de ya ye de kokko na ye de koyi bebre no ye start born atumfo so ti na no be na so no yo fi say ye kan abamre ana culture na no kuta nti de mo ye no to say de Ghana Education Service o ye adwuma o de ama Ministry of Education ba ko ye policy no na edu say ye nkoyo no ano de ama na mo so makoyo nti me bie ni kasai anwi de mekane say bu mo say mo se na na ho be ye nti requester openi be kan say ye nyen krata nto da no so no ye ne krata bi ayo ko dia Boni Beka say we are inseparable. Yet it more in you. Into motion and none into office in Akaba, Pokora, Modiafa. Into Montgomery and Venice. Mitra had a make candia, the medical candia household. Midna or Sajafo or Sia Dio Doctor. I remember do to sumi no na nani or nene bro original house of chief yeah president photos are friend na ko be badodo na bibi be twere nura no ha no friend ka tell say many am ntumi amawo me won kan na bibi a chem wo nti ko na kosima nan yes, you do not know, so you might, yes. You not carry, say, never. The Jamaican Kaka cry, baby, and Timmy Dinana, Dina, Brown House of Chiefs, and then a Cassay. Sayaka, Cassa. Adia, Emma Nipaku, and then Nipa Biada, Necassa. Culture ni na ya bobo ni na ya ya be se kasa nti kasa no ne ma nipa bia na nipa ku bia be da so uye no ana fe wudini dini a e da so ne kire nipa wo yo ye ka nipa wo yo a se ba bia wo firi ana ku a nipa ku a udem na e wo se but if we are cancer, the cancer, Yakazano, Ayapono, Era Nakasa, Era, Senusuno. We don't say Casafua, no, maybe a vocabulary. It is no vocabulary, no. Quane airport, a sweaty, send a 1,000, let Akabe 500. Now, Nananim no, yet Casafo for opposition. Can't be no Cassie because you know it, you be brilliant for. Many of them was the benefit. Now, men are not one of the worst. Worse in there, say, Brony English, you know. Now, men are not one of you. That's what the worst. And I'm not coming to tell you now, so picking a year. One was having the dog who had a friend or cultural dom said Jaco. I put the new one, letting you. And he told me, make of a ponono. He did emphasize me, and say, Nipia, what done so no ye or culture. Culture near Quana, send me bet for its navias. Brunei can say the whole complex ways of living of the people. There were dimensions, political dimension, Quana near Paso, money, there were religion, Bibia. Now, your main matter city, when he said,
nipa binom wo wiase a bedwen sɛ bɛno bɛso kyɛne biara na bɛdi mu so kyɛne biara na biara no sɛ bɛ nti bɛde psychological warfare ne bɛde ɔka yɛhyɛ na yɛ so yɛagye atom yɛ pii yɛka yɛ pii ne ti paa yɛ bono ne yɛ pifoɔ no nyinaa yɛ piesie na ɛte saa ɛnti saa psychological nipa bi de warfare aya intimidate yɛ ne yɛ kasa no ɛyera nnɛ nka sɛ asɛmmɔ a menim nipa dodo ɛwɔ ha bɛnim ade korɔ meka dan nipa bebree yɛte ayi ɛyɛ dan nti yɛ kasa no ɔyera nnɛ wobɛwura fie bi mu nkɔlaa no a bɛɛba no yɛmfa twii po nkasa bɛho o yɛde borɔfo ne kasa bɛho wobisa ne sɛ wode sɛ na ɔhwɛ w'anim what's your name? I am Evelyn nti deɛ yɛde ɔkyerɛ yɛ nkɔlaa no ɛno ara so ne yɛhyehyɛ ato hɔ ama daakye tumi deɛ nkame nko a deɛ Bonoman Institute ahyɛ aseɛ no ɛyɛ adeɛ a yɛka sɛ yɛ papa mpo a na yɛbrɛ no ase ɛsom bo ankasa nti biara bisa ne ho sɛ deɛ ne mmɛyɔ a mede bɛboa ma deɛ Bonoman Institute deɛ si n'ani so yi atumi abɔ ɛnkyɛre biara yɛpɛ sɛ nka yɛhu sɛ wokɔ school mu a yɛkyerɛ bono twi yɛyɛ examination wasi no a bono twi so wokɔtwerɛ ɛde pass ɛkɔ w'anim na very soon yɛnya academicians yi prof nom na bɛtwerɛ bɛ thesis ɛwɔ bono mu nti deɛ yɛni da so no no na mɛsrɛ biara bisa ne ho sɛ deɛn adeɛ ne meyɛ ɛde apoa Bonoman Institute ɛne fano a ɛhwɛ yɛ bono language no especially Bible Institute for a mbɛgyina ha ɔmo atwerɛ bono New Testament kama ama yɛ ɔkasa no na mebɔ me pinko asaa menyɛ student of linguistics but manage bono no ho nti na meka ne bebree about bono linguistics on bono Professor Abinadolfa wayɛ research kɛseɛ ɛwɔ hɔ nti tama ɔkasa obɛduru German yɛ de two sɛneɛ aba German ne de ka ho toilet German ne de ka ho yɛka vuo yɛnka fuo yɛka mengbɔ nyɛmenkɔ nti those are ɛyɛ peculiar to bono na bono no so wɔpɛ ne kronkron paa according to Professor Dolphin na ɛyɛ German others na yɛ corrupted but yɛdeɛ no ɛyɛ corrupted bebree nti yɛka yɛ bono deɛ no a ɛno paa ne yɛ bono kronkron na wɔde ho ma me gye na deɛ ayɛ ne sɛ psychological warfare na nkurɔfoɔ bi ɛyɛ bɛ political agenda ɛyɛ bɛ political agenda they want to no bɛpɛ sɛ bɛbae bɛhyia mu na bɛbae bɛhyia mu a ɛwɔ sɛ bɛma wosesa wo kasaa na wobɛka ɔno ne kasa na wo ho abɔmfia na woabulu sɛ ɔno ne yɛ papa na biribiara no woasua no na kyerɛ sɛ wɔindoctrinate
me mo bi edi da huni bi a wo ma bi eni me ko fa ndo fa ma na ndi e mo hu ne nti ya hano so ba yo ama yeso yesu aso jamani kasa na be ne o tina ho jamani o kasa nti ye nuanom domafo be hu jama doma ye ko ye ne be ne so go ye kan hina ya ye nyina ye kan hina ba kan kan hina ba ye kan hina o duru brekum ni no o sunyane ni bu ye onka sunyane ono no a ye de asante polish no onka bi no ono so ko bu nti we ye o ben original ono no na tese wo de onka nti saade no ya kasa ye tu fi ye be do yo na ye so ye do yo ye enya na ye nti mesrese yento saade no twi na ye nyina hu ye ho se ye mofo na bono no ye ka ye nka na ye ma ye ni ye bono no na ye fa nkyere ye ma kasa no eno ne wo de pass on culture socialization process no kasa no ni nti na sabi ewura bubuwa no betumi ba kasa bia pass on benema ma bemma ba ye de kasa ne ye de ma ye de church ma ye socialize ye nti ye bora ni ye ne ni ye e wo se wo ye apribia ko yi ase a bana ho paso wo paso re dem bana ho paso so ni nyina no ye tre socialization ye de kasa bi ndi bebre no a ye kasa no yira no na ye ma no so be yira nti e be dru ba bibi no na unhu akola na unhu ne identity se oye kunu ni o so ye asantini o so ye fantini o so ye nkrani o nkankan ne se wa ko tena nkran akwa pemme ko na mankobi na odo so o no ba no kasa pro bi nti mesre ba ya ba hai yemfanye adisua na yemfanye franche se finna kono ya afuno fo na ye beso ye bunu ye institute Broma Institute mo gene se fi kasa no se de mo ye bunu fi no debi mo nye secretariat mo ne mo be project bunu no be pejabu ade ne meka ya ti bibi be fe no bonduku cheche wana ati da bonduku cheche yes ana fo no bonotama kento no am free bomiro e free na de ya ye de kokko na ye de koyi bebre no ye start body atumfo so e wo ha no ofa the grass balls they say international say many appreciate say the bet to an amount ya ki mo royal na fika ye be nya no tim chichire Ghana he said ne international organization via use one at the grass ball or the other in royalties na say me ho car manufacturers bi ba ko or door ni model ba ko but they in grass ball ni one of the big car companies in Europe. Inti ye kono international ya enye recognize inti nipa muse apron for no on the bed is
send me for Konopachi. More. Just say, yet, Yenny, see, baby, make a bench. But a yellow friends. We were forerunners in civilization. Quinteno in people with it. One is they use so self. Now, yes, you use so locally grown cotton and bacono, mark, but the phone, what you want to Janepo. Now, oil thread. Now, yeah, weave. Now, yes, I yet die. All the colors. Yes, I yet die. Yeah, in fact, it will be beer, yes, we are contributing to today's modern civilization. Roman Institute, mon blog, na mon popularize, yes, your history, your tradition, your culture, and your artifacts, your contribution to modern civilization. Moving I'm saying documentation or it's a more documented way now message so said that I had a mammo house of Jesus. Mon creative library, mon creative museum. Say Jane say me coaching ya a Claudia Sin Conia. Naminia ba premier, not putting a or the spinning a thread. It's in a pair, my awareness. JHF for 7 cost invested. I am maintain that. Yes, I'm a community here. That culture is very good. Timmy, that was in the free. Nananum, Bishop, and our